many of them, and there will be more in the course of time. Such is the nature of social evolution, so that at every stage the challenges will be met. The 2022 vaccine results of the third batch of the people I like to call the Akufo-Addo graduates shows 60.39% of students recording A1 to C6 in English, as opposed to 51.6% in 2016. 62.5% recording A1 to C6 in integrated science in 2022, as opposed to 48.35% in 2016, with this year's result being a slight regression from the 2021 pass rate of 65.7%. 61.39% recording A1 to C6 in mathematics as compared to 33.12% in 2016. 71.5% recording A1 to C6 in social studies as compared to 54.5% in 2016. Lest we forget, the 2021 batch of students who also obtained very commendable results by the pioneers of the double-track system, which elicited a lot of vilification and unfounded criticism on its introduction. Indeed, pass rate in the free senior high school era has seen systematic improvements over the free senior high school, the pre-free senior high school era. And the 2022 results are the best of the last 8 years. Surely, there can no longer be any controversy about the validity of the free senior high school policy and its consequential measures. It is working and working well. Chairperson, esteemed Chairperson, it is for this reason that in spite of the economic difficulties confronting our nation, government has devoted even more resources to running of the free senior high school policy. From a budget of 2.3 billion cedis in 2022, a 28.6% increase has been applied to this year's budget for free SHS, i.e. 2.96 billion cedis. Just like I did yesterday, Farmers' Day celebration, I call on all Ghanaians in these difficult times to support the fiscal measures that the government has proposed to enable us to achieve the goal of restoring macroeconomic stability and promoting inclusive growth of our economy whilst protecting the poor. I am optimistic. Policies outlined in the 2023 budget will go a long way to address the economic challenges with which we are faced. Abusiawe aya Ghana mampanyi Naradan-Kwa Akufo-Addo. Na entity ya nsaka chiremu se. Erade ya domu a wachina. Wama Ghana photo sanfo ye raken of rota begina simpie so no akasa. Na nakasa no baba kasa ni nyina no for mine sikasam. Entoto ya sonko a wode agu akwam. Anamontu a waso ma Ghana yetuo. Ane hihye bia ebebo man no ama yesikasam no atumi agire yie. Yenemsa nanse ya mu no ma Ghana hyase ne IMF di nkomo. Enti hihye bi won memu ye pampepa. Emu odin se nyame ya adom afempem yenu ne aduonum yensa. Aban ba hyase no wafa adwumafo na so nyina mu no. Wama Ghana photo sanfo wa kire nyame ya adom a. Waba kasa ne ehunu hihye sonko a aban no ba hyase ade agu akwam. Na ano anamra shebadwane a wogina wode mamanfo ewo aye agikuma enyam esi a wato mpeso so owura kesa atofo sende atodwa e kire se nyame anim nie sa wa sikasam ene won kontabuo ne kase mu ne ndane mu ya ye rakero frato wa kasa afa ho no we ye hu bo na wode beto Ghana fo so ka chenkyere nkyenu a
esum honom ya Ghana ye hunu ye nim ne ye chie no empa ye kora na wose ye bose nyankropo twediampon wabekọ so anu adom Ghana na kasa yi abapa ba kasa yi si ye chiri kora po anye ye na sa de hu bua kase sanso beto Ghana fo so de a na so man no emu ba den pa eno no ma Ghana foto sanfo ye rakero frota watch se ne nyina mu no won pa ba wom enkrofo ba sha sia ka de nim de afa no na so no de se wa wi ata so obebo man no Ghana be kon kan ye be de nim e wo no ma nyina mu no eno no be hwe no waye amanyame yadmo o china de Ghana fo hwe no yensa atumi akabi ye kon finfin mantamu na nanan mahemfo ne mpanyufo ahodo bia wo ka bia wom e wo nkronkro ahodo ba sanso ye a atwa Cape Coast kropon no ho hia ade ato apan no anim se University of Cape Coast Vice Chancellor ya wo honom won monyamfo Johnson Nyako Boampon papa no yempam no na pamo ayempam no nyina ne kire se ne mode bonso ani kura ama se wo hwem wo sukuu no asase no won madidia ba beduru kro no asase so ye asanhwe yi a ahwe beduru mebi kro no kura ne ntimi fo mu sansi ombo enka se won wo asase mpo ya won betumi aton asaminti ya kwa maso ya ne amane boni Erika na yakwa kodi ho enkomo Erika Majoy. Hello Erika Kotemenka Sompa 93.1 Official po afin komesa yo na nuema mboko de nyame adom bibia boko ede nyame ase ananke enim se agya ahyiapon nya ba okro mu dia na nkempuntuo nko a ade na ma nanan mahemfo ne mpanyimfo bia won mo ka bia wo mo fifi mantamu asa asori yi me da se makosi ade a de obu ne a obu sei ho menka se ntokwana na ho no baba ye no sorry menka se afia ebesin etwemu na there has been couple of meetings nkuro mako eye enso a no every nkuro mako nkuro mu esan so be pie mu fifi mantema nkuro Cape Coast suapon kese e pan e wo hanom a no eye Cape Coast university no na say University of Cape Coast UCC no ade a be pie mu hanom a nkuro no mako be nkuro 9 ana ade a omoka boma enka ntete na mbra ade a na Kwame Nkrumah eteso no Kwame Nkrumah penso na na ban so no obae e ba be pie mu hanom ne na nanom ahemfo a omo sa nkuro to yi mu no ene omudi nkomo mo twitwa omo nsa asen kakra akra eno omo nam so ede eje ikukuru UCC school no etimidi si wona eno na chi no ena ade a ahemfo yi ichiremu a aban no sa enkanete aban na ade a Kwame Nkrumah sajefo ana na president no obomo ano ho ba ese nkobehwe na nka wetimi relocate omo to a place a bebi a nka omaso bejo omo na emom no eno ntimi ankoba ne sa so ntino omo de omo anhyada nka say school no ede mpuntuo ana ede ba akoro ni mo nti omo te ono omo wo no omase dore ana ohese ne school ne nso enwoma esiti a sisi ano kama ese school no ya abo mabre wonsu na ade a school no empo ato fence wall a chese omo nsase a na nanma hemfo a omo ewo saa nkrutu mako nkru imu no ade a omo ankasa no omo nsase no bi wo ho no mo a school no age akomo de ho omo kirema omo de na akoye book nyoma a chese mra omo ne omo kan ka no omo dwen ho omo ntiase enti ene de letters a omo trotro nkru bi te se kwapro sanso ana amamuma apelsika omo nyina ekasa nkrutu ho a chese danu kuada na peni behwe oba bepie mu ewo Cape Coast anu ma na nya asem keto akra akosia na esa na normal hemfo na omo etutu omo ntom omo boboku jan na nya asem keto a kruma omo gya omo nnwuma gu ho a omo anso omo hwe tinto skoko edigu UCC mpemfo so ni titru ene omo vice chancellor ni din no ene Dr. Johnson Nyako Dr. Johnson Nyako no ene ade ampemfo ichiremu a aban ntimi hwe na omo ne naso etu Mr. Johnson Nyako Boampon a ono ye vice chancellor for UCC no omo chiremu a papa no eniamo nsem bi a oyeye omo efre no kra se omra na omo ne nkoma a chese ompe kra enso etimi eti omo yese oye kenke bi na ne a obeka
ese school no enya no ano mo ya kyese eno emfa asomdwe emma ne sa asuntina nanu gugu adade omo hwe etinto skoko pa enso etimi de gu UCC school ne so sanso ana omo hwe eturo krata tenten sa aban hwe na omrem no ma meka bi na empo na nado eba ya UCC omo mfishia eduosia emu ana omo na oba ya no ba beka editi aso se ade a nkuro ne bi UCC nsase mo manya sa na tie nsananado anaso aban MPP aban no ehwe etu nkofo aba nkomo behu asem no mu nukre na enwumre no mo na UCC mpanyimfo enso etimi hwe efre nsemtrofo nhyiemu a opanyipa ono ehwe ekasa edema school no ono so etimi hwe efre nsemtrofo a ono so etimi de tu nsemtrofo enim ekire omu nsemtrofo emu se enya sa enete ade a omo ankasa no te omo te no omo ne nananom mpanyimfo a omo kɔgye nsase no omo ne omo te din akosia Eric Buameka kro yɛhwɛ asase no a wɔn mo kyerɛ mo sɛ sukuu no wadidi ade ba kuro ne die mu no yɛhwɛ asase no kɛseɛ no kyesɛ me ba cho brebi o na wɔn mo ka bibi sɛ sukuu na didi ade ba wɔn mo nsase mu ne ade nsase no wɔn mo ka sɛ sukuu na fa no yɛhwɛ ne kɛseɛ na kyesɛ yɛ ankasa wo enkane no omo eka sɛ ohwe asase a omo eba begye na ese na etra be 400 acres a omo etimba begye na emom no eno na omba begye no menka se aban no de amamra na ba ya omo de eba begye nti no enu no emu no a omo ye se nkombe relocate omo ampe bia ya foforo amo omo no na ese wo se bebi omo na omo wo omo ase edore no nsase ne bi wo ho no ma mprempren no school no enyini ama project ni bi wo no ma school no aye nti no se asase na ankasa de ano no se sen na ano ne pem no omo ntimi anhya danka ese sei na asase no ano epem ne sa aso nti no omo sre ese aban ntimi hwe na omra na omra meka na ye enso ento ye na mom UCC mpemfo de omo kyerema enya sa na te ade a omo panyi a ono ye vice chancellor na omo ntimi ntu na de so se ne sa nkuroi a omo hwe etintoskoko enso ede to omo so no ka no muntimi into vice chancellor ne din no Mr Johnson nyako boampo muntimi into na that say on sheda nya bibia eno etia school no amambra sanso ana omo nhyeda enso ni kuro no ni ntokwa bia omo no omo ne se kuro na ankasa na akra no omo ewo the appropriate quarters akosenka omo yawde bia nkomo chroba na mom no we akwa the first time nti omo behwe na omo ne nkuro no enso etimi esi nkonya na omo anoma somdwe buom na bibia wo so omo hwe na omo ka no omo nso etimi aka akosi Eric akwa ba se no kyese de kyerema ya nyame ya dom na se wɔn ne mpanyimfo hyia wadar ma no wɔbɔ yamane de akwa akosie wai me pa cheyo edase I was here man boni Eric anan yete na nka finfinfin mantemu no na just ne yekoso suku no anan mahemfo entam na ekokotie no yekonsan foforo mu na akoma se wɔhwema se kwada so ɛhɔ ne yadui ɛno wɔ asante mantemu ayɛ ne yɛtete akyerɛ sɛ owura bi a wɔnya mfinhyia no aduonum edi ayensa kan yɛ nanabadu na nanabadu yɛtete bebe se wɔyɛ ɔhene na wano de na busua sana dwene ka no sana dwene nka no yamane boni kwa me redu nko na betumi akyere mu na kromafo no kwakere no no wano mo kyerɛ mu sɛ wawura yi wanam no wasesa ka ase anwea sɛ wade kwede so wade kwede ne sɛ ne wo dan bi nso ne wo sie ne wo pa anwea na wade akwakwa ye ho adwuma so de a wo bi ntumi nkyerɛ na trotro driver bi a wakɔkɔsa na ka ase anwea na abusua wano mo kwakere no yɛ nyame nko a anke won ka tias for asase hu komo buru no wakunwo ye na trotro driver di nkomo bisa no ade potepa ye kɔso na mom ye kwatie mra ye ba ye na kwam redu ebedi asem hu nkomo te kwada so hwuma se na me pon adwuma na me ba ye no na mbo ni nti na se adwuma kora ne mu ye be pakeka ni si mi fie nti me fie ye na me se ko hebo ni bi ko na je sanya mfenti mi be fie ne hu se obi ejina meka no ni madam fu ba ko nti ye bana na o se na ma ne gina o ka na mse o ko am ntumi hu se me no nyina na e ba nti ye bana iduro na je se wo koto ka no wo chanti no wo sole
Ubunkutube, no Asoka, no Asaneti, no Edi, no Aprogukan. The Vigina hope more than 40 minutes. Namibisa is a dear no way can when female. And 40 minutes nechi, Mrs. Tabako Sabe kind, one of Madame from the only Uchifas no way. Madame Mrs. Nibisa, said, dear na yo, no when ya call near the day, obey, fear, or could be fear dunum, or could be 50 years. A fiddy, a general hot shade. My friend Mr. Franzo Mane Baze, when you may fray a committee chairman, a man ever say, was soon a cow non qua there was here in the Enfining Police Station. I'm so old in 20. I feel a nipper by an knee a ban no sure I what a bantama or bantman in fear. I feel you could do a chill or senior on what year or tepabunsia swas in it. Onu diakunya, Emma me frere. Nti ne busanze wo sonwe na natepa hin ahimfie wo tepa me so na natepa hin no me director before na me ye adwuma wo the road runners wo na me instructor nti me frere no say na why not wa frere man adwuwe na so therefore we dey mia wa wo na metumi afrere wo sa bere na we dey enye bone Sompa 93.1 gina me ka ho a wo chante nti me bisan say dey no ye when female time nani ba no so ai ba sen kam say yem fa nko police station mo sa nwea ni bi no de egu nanu no a probe car no ho no keka west bi some spiritual west bi nti no na me hwe no na bisa me a me kire mu kire no na ka say onsumo wo na himfio na ya pamle fra himfio more than 1 year na ekire nti ndio onyo hino wana himfi obio na siyo na Sompa 93.1 na sema maseo wadaji ana juu ya no siyo nya hwesemia na medeshie no na siyo na ne fiase na mishra na unua ne bae no ena obebe ka kire nse ai na makunua no udi ni ade sisi ne de unua fufuru bi na adi akunua no nti but kasani ni yemu oko store bi okoto white handkerchief miensa nti ba se okoto sa white handkerchief miensa no na chese obesa anwa o kana 93.1 no de ko e bisa no a nita oni hu sa handkerchief no ni so mahaban bi ekuta egu ade no so wo efie bi mu ne ko na chese sister ba ko so ofie o so wo ba odu o kutu a wo chanti nyina wo chia no wa anyi so nti sister ne bohu sister no so ndi kun akam nansen ya nti na chese be ma bi ani ne ntu ko wura ne dem no ka iron gate no ka padlock mesim de chire hu se menene kasa no ba mi nche no beno na na bedu Sompa 93.1 ya udi nyawo tepaboji aso Abusia na chese eno no shankania wakoto se wo wura ya friend se na bedu wasasa ne ka ase anwea no ena yete ne nkan na ye bomoden se ye bekwa wo man so ne yakwa kodi nkomo de afasa asem we hu ne bisan se aso asem no wankasa na akwa kosisei na owura no se se no wo mo de na ma posifuo ana se won mo jane yenkoi ne ya ne hyenkani no enkonkodi nkomo na ye hwese ne enioma ankasa asibi ekro yenkoni ne ni Edward Boaten enkonkodi nkomo owura Boaten mo adwo Edward Boaten ayero mo adwo hello wadaro maya mo adwo mpacho ye frame Edward Boaten ayo ya mo adwo na pom ye de I fini break you ye bomoden se yan sabeka owura Edward Boaten na ye ne no adi nkomo ne ye bisa se aso se sia no asem no akwakwosisei owura no wono de na ma posifo ana sesen yankasa owura Edward afedi anuoma mu ya wote kasa ne ye owura Boaten wote kasa wadaroma Sompa 93.1 owura Boaten wote kasa mo lunch ni mu na clear o afedi ye hello
Afedi ya what me kasa. Mon katina mon frɛ foforɔ na. Yo. Abusua ya kwansan foforɔ ho so na empasa so akye ase. Adehye bi a wɔn mo hɔ no so enebo sudwetere. Wɔn mo kyerɛ mo sɛ nyame no kwasɛm ni kwan a telecommunication networks no. Ade wɔn nam so mpɔtam hɔ no wɔn ani nye ho koraa. Wɔse ukɔ nkro bi te sɛ empasa so akye ase ne manhyia. Wontumi nya kwa anadwo. Aduru mmerɛ bi sɛ wɔkɔ akɔyɛ kɔkora no wɔkyerɛ wokɔ gyina kɔkɔ ofuom anaasɛ bi a wopɛ abɛdua bi ne wafra akɔ gyina so hello ɛno so koraa mpo no twintwan wɔn sɛ ha adwene ne nyinaa mo nam TNT glow ne deɛ kaka ho sɛnea wɔn si bɛte wɔn wɔn pɔtam hɔ no a wɔn network ne nsa anya adwuma no wɔn bɛsɛn mpanyinfoɔ sɛ wɔn nya biribi mfa ho anya saa paa deɛ a ɛbɛha adwene paa yamane boni Ebeneza owusu ansa wɔn kɔ hɔ nom ne panyipa bi a wɔn mobile money hu dwuma wɔ de bie ɔwɔ Muhammad edi nkɔmɔ ma ne kyerɛ mu wɔn so ne hawo a wɔn mu wɔ mpɔtam hɔ no network na ba bia me adwuma ya nti sɛ obeyi skill obesendi obeyeko wa masa ba na sa na network ni muti wo kuro bia ni just say free network problem pa kese anya senketo ntimi yeko ba bi sa sembisi na sɛ emfa sɛ obia me wa sɛ no course ba me ha sɛ pa anya senketo because of obia ba na busuafo mo kuro fufro so na sembisi na so mu hia obi wo ha no ma price so na mama ne na sɛ na akasema ko friend pa kura ba na obeti ko nti ye face network problem pa isi a transaction me metima transaction ba metima try be 4 times asa na bia afa ti ebre wa hapse pa ebre den as di ebesa aba mu penifo mo tumi o metima aboa ye ne o ma hwe ye di mo sa ye ebre papa o ma daruma o mu na ehwe o mu maboa ye ebre kakra etu am penifo bi be hwe ye na o ka so meba be di ama ye enso be si ne ye hu hwe ene da so di timu sa ti ebre pa anya asem kito o mu aba mu penifo hu ye mobo no mu mere moa se le be ya yenso asem bi si e wo ba bi a o mesi mi ntumi afre na enso ye hu se ye kagana for ntisa e ahwehwo ma ye wa anu achi no Ebeneza owusu ansa amana nso ho a wɔde hadro sabi a fra no sɛ wɔno so wɔ akyease kurom hɔ no mo a wɔne ne dui nkɔmmɔ ama ɔno so kyerɛ mu hawa ɔnamu ɛdɔm ɛba bɛgyina anyɛ dɔm ketewa obi ɛyɛ kɔ ɛsa na obi ɛtie w'asɛm a wɔka nso nyɛ nkɔmmɔ bi a na bi a wobɛdi a obi bɛti bi dabi adentia muntini onse kase bu a mpɛ sɛ ɔbɛka mu obi ate wone nipa ne mienu a wafrɛ no eti gyina deɛ nso ntia network ni a ɛna kwan so nsan kwan no nso nyɛ me kura nka mabɔ yɛ bɔ mpɛ sɛ nke nsuo bɛtɔ enti ka firi ya no kɔmpasa so no anim hɔ kakra no ɛhɔ toro ne gyae na nka mo kase ne nyinaa akɔ aga ka mba bɛyɛ kwan na mayɛ anu achi no assembly member ya wono ɛwɔ mpasa so electoral area wɔn monyamfo Faustina tata wɔn so ne Ebeneza owusu ansa edi nkɔmmɔ network ne die anti ahye bo akoye bi osio to akache so ba be ma ye network no ya nyama enyina mre bi etwa mu wode pipa pa ama ne behwe se kwan nche o mbetwa so ama ye kwan yo ma be susu nyina de ye ko video ya e di se adwuma no aso so mre ka 93.1 ye se mu de enko so to kwan no mp de wo to wana mo a se de be ya e so be nya papa fa so light ho sense wo so na me ya adom nya transformer ni bibia eso akaso ma ba ye se no ma ba ba twetwe ayi no wa yes no ama ye na kese matimi aso light no ma ye because ni na aka no so ya bo a episode bo possible abona bona bona o se nya ma nya ready akwanhwe ma ni wo se baba na ye so ye nya light se de me to ba im se yes se ne se on chole ni mehwe pasaso action ase pasaso action ase e kura esko efa akọ ehio kọni ayi nyina de mra menhia no fiko aduane titiro akokuma si nyina afi achiase menhia de mra achiase ehio kọ nyina wona aduane fiko pa ti asra ba ne se on kai no meye kwan ma na light so de na Ghana ba bia ni wa light eni ti asra no oya ma se ama ye nyama bebre akachi ti tiche ni kwa ne de ba ha na mo se light ni network asemiti eyi ti je ni ba ha
No, I start for transfer the com. Eti ama school ni bi wɔ Ghana, a teacher from ɛhyi ɔkɔfo. Na teacher ni mu nipa na na. Sika kɔpem DSS na teacher ni mu nipa na. Ti yɛsrɛ no sɛ yɛ kwan no deɛ. Aban ntwa na nim hwɛ na ɔmo ayɛ. Na yɛtumi nya kwan fa so ne light ne network bi na so ɔmo ayɛ. Yɛsrɛ wɔ mo. Awusia adehyia bi a wɔn wɔ mpasa so akyease na manhyia wɔn musu ahodoɔ wɔn musu na assembly members so de bi atoa so yɛ gyina wɛ so na yɛde nsɛm no nyinaa asi ɛna no mmerɛ yɛn nsɛmfo panyin owura asante aboa benedict wɔn na dɔm sɛ mu ɛno akyi na akosua somwa so nyame yɛ na dɔm wɔbɛtena fidie na kyekyenkyimi wɔn akoro yɛ na sɛ kuru kyerɛ nsɛm no nyinaa ɛma yɛn nsɛmfo panyin sɛ mu nso ambɛtena se medin ɛne akosua agye wa kwade aboaten yɛn faseda ɛma MCafo no nyinaa yɛda mo ase sebere yɛ sɔre so sports ɛsɛ to so. I can say Ghana is better.